Hallelujah, the four and then so ye de radia sise or did a free a chain. I do tea at a suiting quamo. I do tea a kika ye home. And then so ye jay a hushan and sasserade. Now one sem so cassa tray. Nana one sem so my Judean tintim womo. Yet there was a baby o Yesu Christo demo. Amen. Other four, me ma wakwa by the bout ya send you me day so. And then so you have a fair king can some fee Yakubu. Abrof beka se James etinum ne chichemu enson kosi du mienu adofo mama yenti awade asem ose nuanom ne adofo munya abotrɛ na montwe awade maye efise se de okuani edua enobaya na se aba otwen abotrɛ mu a kosi se nsuo beto na obetwa ne nobaye ose saa na yensoso yenya abotrɛ na yenya kukudro nso yankan akomanto yeyem efise owura no maye no aben afei yenhwe se yen kasa entietia ye ho na meye mo atan efise otembufo na kasa gina pono na no a obebu ye nyina atan ye ne rade Yesu Kristo betre na dwemu na obu ya atan na se abotrɛ ho kanisa abotrɛ ho fato ho a ode ma ye ne se dia edikanfo edifo no di kan ya omo kan nyame asem bo nyame de ede ye adwuma no saa na ye nso yemma saa no na endidi ya adwen mu se onyankopɔn afra ye se yenye na adwuma ebia na wonya wode ne se wo be preachi be gina bedwemu ana se na so wo ye bibi wo nyame fie wo ye bibi eboa nipa nia wo ye bia som na ye ne yie na Bible say enwinwin wo ho nyamo gina na wonsohwe mu no nyame nkronkron kasa beboa wo na wo yi wo afiri mu o se yenhwe Job oye obi a na botrɛ na esoyie ogina mu ne nsohwe mu ekosi ewie na hwe se dia onyankopɔn eye na ewie ye oma no nia eye mroso afei onyankopɔn no mobro ho dɔɔso na botrɛ nso dɔɔso ne yemu nso ye na afei ne echenso o sei egidifo ema ne mema emamon kantam emfa osoro onyankopɔn anasa asase ana bibi biara onyame abo biara obi tibi kase me do nyame obi tibi kase me do wei obi debi bosi ma wo you enye you na wo debi enye debi se de be ya boni emu yen aten ye mani panyine hu se ye anokwafo odofo enyo bi e wo Methodist book mu 831 o se ma me gidi ataba na me so me ntu se de dikanfo no wo mo gidi ataba mutumi tu ye na mu di nkunim no ma yensoso ye ni nkunim sai se saa bre omo ni gie ewie pe ye omo ni age wo soro na wa hye omo ni onyam nso na nka omo so eye edi areho asase so na omo de omo ni si ogu wanim na omo pemoso epreso omo konye na so omo konkopa na fei boni omo fi boni wiase mu asro ni anye ni ahye mu man sama him no e ka choyen enti yensu ye bi se omo se omo kunim die na free hi omo se eye Yesu Kristo nyame guamba owu de gi ye nkwa no ono na wa ma omo nso omo di nkunim enti yensu so ye ne omo be ya adwene ya kase yenso ye na moguamba ne moja ne so ene ya dance die so ene ebedi obonsam so nkunim kronkron wo ho ma yende nyina se na ho odin ebe ye kese na yetumi akon edi nkunim odofo ne ye femu nyina di kanfo ne femu nanso mu de omugide tintim Awurade mu nyame aye na adom Kristo kono wenya ye nyanka wo ma kronkron no aba beboa ye na o se obeka ye ho kosi wiase awie ye enti odofo bibia wo ye bia wo ya Awurade bia som na ye ne yie bomodia ye ne se de wo ya bo Awurade na wo ye manipa nipa be de ohwamo
nipa ɛde wobɛkɔ ɔhaw mu nanso Awurade a wafrɛ yɛn no moma yɛndi nokorɛ ɛmma no kyɛ asɛmpa no na ma ɔfoforɔ nso ɛnya akomatɔyam na awerɛhyɛ mu na sankyɛ na Yesu yi ne ho adi a yɛn mu biara anyɛ ɔyere aba sɛ ɔbaa nna a ne yie mmoa wama ɛnɛ nso a yɛbɛhyia ɔkyena ɛwɔ line so Onyame nhyira wo na so aba wɔ da yi mu kyɛ asɛm no na ma yɛ kokomete a ɛgyina hɔ na ka sɛ amen amen amen.